Edum TV. Yeah, you do. What is anybody and papa? This is the papa. This is papa. Then you do see that and then one who now to a flambo and get the GM and the I is the second. As a neighbor, I'm not talking. Also, it's my papa. One more question. Was there two 8 years with my Suma? Was there two for Kayakwan? Do me a good credit man for the woman. Can't tell you. I read it for no one. And one bravo or come from. Yes! Two for chairman. A year of me ratty. A year on one and another. On our Alanko, Kyerematen. I did dome at her a year. You say you can. That's a much idea. The so good said, okay, so now, another one and Chama to do her. In the doom. Sana ikacha sana kuzaki. Ibi sana nini ubiman sana bwana. That's my lord. My lord, you know. Two for chairman. You have your one in the dome. Say the car, the best the you. So that is it. So no be so for one swat. Now, you will mean you massive for Asantehene, and you won't come for some back. This is massive for each letter. I said, we come in action. And the budget, Bravetti and I answer my BA from Soda class. In fact, I'm for the child. Actually, Madame, Pachopi, a year of one, a free kind, making kind of money. Now, Fay, a beefy. You did kind. You Sable Supata. Oh, Former constituency chairman. Yawo Dr. Yawo Ano, former CEO, NHIS, National Health Insurance. Na ama siwa ozu. What is sewa ozu? Ye nyine friend siwa. Na ama sewa ozu siwa. Mr. Philip London. Mr. Philip London. Koso mwa no ho a. Owura Jojo Fusu, CEO Philip Never. Mr. Jojo Fusu, CEO Monarch Oil. Alhaji Haruna Tafsiru, former chairman, Time constituency. Ura Solomon Usu. Lawyer Apia Dankwa. Inia ba
Felicia Mensah. Abrante fe na namprechu. Abrante de hia prechu. Na fe Dr. Alasan Samari, one a former Upper East Regional Minister. Manyhiaa Penny Nana or Hininto, former General Secretary of Sunukuku. There's a video for that. You were the chairman for Chief for Alan Kyerematen. President Kazino. Alaji Kamel on a net da Nasara Anowo Data Crab. Honorable Gifty Kenam, former MP and now CEO for Ghana Export Promotion Council. I feel so your ambassador, Ayuku, former ambassador to Canada, now Attorney General of the Republic. And I also you anymore. Nana this year, Nana Yasapo. Quite this year. Honorable Nana Teria, former MC. Achumapa Moma. Honorable Boniface Siddiq. Already the former no Edo Swama Nana Yaribasun Zongo Ministry. Incoming President Manyhiaa. Honorable Catherine Afegu, former MP. Na say the degree corporate affairs after Secretariat, African Free Trade. Also Tourism Minister, the BBA. Afensi Honorable Collins, Usama, former MP. Manyhiaa. From the group staff. And they were Honorable Hilda Ado, former MP, Badaso. Honorable Kupsin Adoy, National MPP Communications Team member. I didn't know about the channel. Honorable Kwabena Edustan Okechli, former MP Nkoko. Na Kofi Kapitu. Also Ewaha. Zuma Protection Head. Honorable Carlos Ahenkra, MP, Tema West. Former Minister, Deputy Minister, Trade and Industry. On incoming President the year Juma. Incoming President the Titino. Wamata being Seja. Honorable Dr. Admaku Kisi. So Utum MP. Honorable Eugene MP Subin. I like Bumi Wahana, TOP Uniha. Honorable Faye Medi. Madam, Yata Kyerematen. Incoming President nearby. Eja Pamboni enso ewa ha. Dr. Asantehene enso ewa ha.
Honorable Dr. Pierre Kubi, Mepacho, former MP, when you rabbit you at work on audium. Kennedy, I want money a review, but yeah, Swami, former Swami chairman. Yellow man, bet ya. The Pacho, man, vacant Suaha, candidates nearby. Mr. Amwa, Love Enterprise, Chief Executive, will teach in my work, or none, you may be papa. Na ekwemi Africa money na bombi Ghana breath me ho yes me dey Mr. George what number me patch every father I go see every father yes Wabaya is Ashi, musician. They are 12 for me. You know, you go, you are 12 for me. Research. Nahima Swaba, Nahima Chematen. No matter come back. You see, challenge. Maybe, Pacho, let's not. And that's it. They do wine, so. Thank you. In a Roma, dear, in a girl said you should be a Roma, dear, you should be a church will be a member of some a government. No, no, 2 for there. I am back. Otu channel. Kasa. Manyhiaa ewie wo Manyhiaa. Ni me domo a. Enya bone. Gedi kan me asida PAC emotumfo. Se yesre se the person ban na so. Mama wa preso na enya sa gbenyen na ewie na ban na so. The tosu mienu ayamanebo busu yewu mi ye hyase no na me de krata koma o mampanyin na na do da kwafo se mabaso bi mfiesia mraso se komeni ti me sano kwan na matwe mo kakra na opene so ma ti anwachi nsuso me kasa chira Ghana man say the enti a me twe no eye konya kasia eda yeko MPP ni say nyame ya adom na ye die kwan a na se dana na da ro ma me ho kwan a na kon ma ka ko presa konya na me kan sa so a na se otu for daroma me tran cry se makasa chira Ghana man na ma ma na so na ma fa ma betu na nim na asiye so bia ni yeko na mamre yenu se a party the fruma the tea the bebia any Asantehene ana just Asantehene so kwa
Manyhiaa ana yɛkyekyere bibia anti na daroma sɛ na mbrɛ aso sɛ bibia kwan na mekɔ akɔpere saa akonnwa na ɛsɛ sɛ meba na mebɛgye ne nsɛm nhyira na ɔhyira me na ɔma me kwan na saa dwumadie no mekɔdi na ɔtumfoɔ daroma ɔma me kwan sɛ mekɔ so Ghana man no mangu n'anim ase mekɔɔyɛ Minister for Trade and Industry mehwɛ mfidi dwuma so ne ankorafo adwuma so na mede hyehyɛ bebree gu akwan mu a daakye bi na Ghanafoɔ ɛbɛhu mfasoɔ mede adwene bi baa sɛ yɛntumi ntena nkran ne yɛnka sɛ adwuma nyinaa nkɔpie nkran ko a anaa sɛ bio tema mfidi dwuma nyinaa yɛnim sɛ nyinaa kɔpie nkran ane tema ti mede hyɛ baa sɛ amansi biara no aban nsɔ wɔn a wɔdwetire kakra yɛnsɔ wɔn ase na wɔn mfa mfiduma nkɔ amansie bi a wɔn efiri anaa wɔn pɛ no ɛyɛ 1-1 factory na mede sɛ adwuma yi baayɛ mfie 9 ɛne n'akyi kakra factories 296 ana yaboa akrakra ma omude tintin efom na meka ne say yanga Asantehene mu 296 ye mu 47 ewa Asantehene anu akire suso ye mu say koko asomye de gold asomye na suso edubria esese ye panu ma bi ka ho na etiama epuntuo na akonene anonti me de hye bebree gu akwan mu a sɛ koko akyi gold akyi no de ba hye no ma bi ase a de betue bie oman no na ma adwuma aba ebi ni sɛ ya hye ase sɛ sese ya assemble cars ye cars wɔ Ghana me pen amabai me bi a ya cars akɛse nyinaa no emunsia ana sese Oma bashe assembly plant wɔ Ghana oma ba bashe ase and great yesuso we share Africa continental na kyɛ sɛ yɛsi enipa baako nso so yɛn twin kan ho mbɔ mu ifiri kwa mi nkron abere so a wɔne ne mpanyinfoɔ kaa sɛ yɛn ka mbɔ mu laprea yɛtwi kɔ anim na otumfo adaroma ne nana kopie baabi a nya me hyase me dwindwina me kyekyere ama African Continental Free Trade Area asese aka Africa nyina bom ye di dwa baako no na tumi ama aba ama ye the headquarters so aba Ghana ti o tu fada ma me ka se me kan masa nemre na me pese me ma Ghana nyina te se me na wan mu adwuma mi yɛ nyinaa no ɔde nhyira ama me ana ɔno aso so ɛyɛ bi sɛ de bɛyɛ nipa ɛbɛhu na ɔno ayɛ bi no ɔmo so ato aso ti 1-1 factory me nana ɔno aso wahyɛ bi ase sese juice mango juice factory ɔde atintim hɔ ɔno ani sika ɛne deɛ ɔyɛ nyinaa ɔde boa saa dwumadie no anu so akyire eba sɛ me kwa kɔpere sɛ African Continental Free Trade Area yɛmfa mbra Ghana no bɛka kyerɛ otumfoɔ nkɔ na Manyhiaa eduru baabi amama yɛ ɛpere no ɔmo dɔɔso akasiefoɔ wɔ mpa ɔno ama me de saa team no a na ɛba bɛtwi so country no ɔno ama me de ɔmo ba Kumase na ɔmo ba ha kɔɔyɛ no menim sɛ ɛda kyerɛ sɛ ɔyɛ wɔn madwene sɛ ɔmo de bɛba Ghana so otumfoɔ adaroma aseda ne ɛde ma wɔn na nutu akyi soso mekɔ yi ade a ɛyɛ menim sɛ
Peja Ghana mine, a Peja Asantehene. And yet, the new industrial city for Ghana. And also so, maybe I wish to say, and check. A few women, you better share it, I will do so. Now, Sa Jumaya, Nadaroma, Masu Daya, Machiche, Yura, President, or no so a person, a yet greater Kumasi industrial city, any special economic zone. Mojidi said, a Bessisa Santimine, na a Jumaba, never no so bacana. Nadaroma, Siasia, Eduano. Ono anaduma na mojije sise odi aniwa ebesi amaye tuwe tu for chairman ayasida ani shadu mesre free ni raho aduma me papa Dr. Kyerematen ene me nananu beye ma Asantehene ena me peto aso Manyhiaa de so bi menyo gogo ha ana me na also am say ye nyame adom na MPP Franka e dikutame na mbidi Ghana animu a mingu na animu ase aha so na maba na obeti efutu na yake eti abom ni apeja Ghana we ye asida Okofa bibi so abo amane that is akoye no abo amane a na dia no kwaso no odi odikan abesrew ohusra wasrew so ma no kwan a wada bebre me no so a odikan kofa bi ana o se do abo so ma bi sabu mu eti o se enugwa se de se be yema se be to no beto de ebi kura ensensi eno ne odom ni aba se yeba na bede wase na se ohusra na man kwan a Some of one, I don't know, but I cooperate. Nobody, yeah, that's not the sale. I don't make John, no more party, no more, let them be, no, Namutanagi and Buanua, no swap among them. 8 years. John, what an idea of Bra or Tiasi, some by a bomb, and by a bomb, and Inshira and Nora and Odoma. John, Zone. I said, what bay in jar on Crawford or no more breno, from so do one once at the Bahasi. Zone. Zone. One Panassi BNC, or so many last Babishira, about the sending Shira, I send 5 or so. Zone. Zone. So more yet, a young coupon when you see him. 8 years. Zone. We are there, ya more in any more in it. When I go home or no water in the city. Zone. Don't was a young family in our more trivial point and pump. Zone. Zone. Don't was so when you are telling on the Yame or South. Zone. Zone. Coupon, fire box, cigar, and some fire box, and of a carbon or better way. Zone. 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 Don't for one do was the city wanted here, pa. If you enter here, I the mao. The one that was a mono in Tia. Zone. You. Nasa wa party yi wona so nya Ghana so de ene nyina no a oba ade obetimi aye e de ama Ghana aboa ma Ghana atumpo ye no ene kire mo obia NTP zo na o party no MPP party o se muhunu se nipa muyi no nya mo party ni ntinkwa na muyi o muyi nipa se oba beda Ghana nyina anonti muyi a na mo dwene e de akọ ho no zone
Mo dwena na mo dwene de ebeboa Ghana. Me na mo dwene mo kane ansa na mo dwene mo party wa ma dwene. Ghana de no ebia. Joe. Joe se o shira o pose. Unima pa awoye na tuwa so. Ne mu bibia na se o hia futu a. O hia akwankyira bra. Kwankyira bia o bia, futu bia o bia. Joe tu fo shira. Joe. Tu as bra. Vamos lá. Non perché non puoi, non c'è. Doc. I mean, can you honorable? Maybe on Yes. Yeah, that's what. You
Republic of Ghana. You're done. I love you, Timothy. The judge, yes. Put the other for secondary.